Sankofa TV for ene aba ananchen ene ne ba bedin kumo bebisa na dia manapo ne din abobi ehu na nakora se bia ba ne nchen a ene ne ba bedin kumo bia ka se YouTube or Facebook mo ye na mo share na mo share ma afofo so share na mo subscribe na ye kwaye nim madaroma ana madaroma ma achie ana madaroma na ben ne ne di nkomo yi yo akora da wasi je mo so mo pini medina ne Komfo Osei na dodo na ye ya asante ma ma Komfo die edin adodo na ni mene akufo ado na Komfo Osei ne medin so ya Komfo ne die edin a de fra mi a ne akufo ado ana ya bana na sei nchen na sei enchen ya mwasi ni din sebi na hotedin a dodo no a de fra no efra na akufo ado na akufo ado nti ene na akufo ado enchen na ya ba ye ne ba bedin nsuo a ye de galamsey ese ne ho nkomo ye ba ye ben nchen ye hu se wote nsuo ho pe nti ye ba bebisa no se bia da achi bia kurum ha hene so wana kuru ne ye ne dia o ba gina saase abe galamsey na se na bepene a ene obeka mu bia ate ana wadaroma ye ba ye hu se bi wote eja na nchen nsuo ho pe no wadaroma ye fa ne se ne kurum ha hene se ba bia wote ha ye ne dia to obagye no dia ba ye galamsey a ye galamsey nso saa na ese nsuo ana wadaroma wonso nsuo hu nsuo nya mfaso de wo so tinka wonso de na wo be ye yo hene me da wasi se wabo pini mabobo na mpani se ati abusa ni agworo no du haba bi e friend ni no puso ana ne kankan wotie me Komfo Osei ameto adodo na fra makufu ade obi e nim se akom ho adwuma na me na oba de bobre mu onyansa bobre ne ade pa obo ma ye no ye hwe mo bi mfasi ma bese no ko nsu e da ha ye atwa me ho ahia nyina me de ye nipa ho adwuma e de gi nipa nkwa eno a na me Komfo Osei mete a mesa ennom di dware de ye mbiribia yi wo hene se wo ba ye galamsey a me mpene minim sa santema wura kora na ase etu nyam kese wote brawi ni krawi akonya kese yeso no mbo mu ase ma nana sore chia no mana che me chia ma de nyina ba afo usman kwa hene kugya wo nsu adobio sabre minim so otumfo kora ompene ema na santi nsuo yense no ti mse ensi ya mo ase hene so kokoroko ni tirim se obaye sa de ense obeto se suo mu da ho dada ananom tete abre so na nke ye galamsey na wo ho dada nye ne na galamsey beba hemfo ni bi di ka na saase ne da ho wo mo so di mu adotode enso wo mo dwene kuro no ho adwene babu na wo kuro no mu se nsunsuaso wo boni bia anye de emeka nim se na nabo achi ye adom ya mo ase hene so wote menka na onye sa no kora ompene ense wogini nsu ada kuro mu hadi ubuni nsu ti ompene ema sa ade ne kora anye de emma so na wadaroma yamfa ne sisi no ebia na yamfa sebi mpredua se awrade ma no nkwa akiri na nante ase na wo hene foforo obeba ana se na nante ni hu sisi na se bia kuroma no afa akiri akwagiska ana hemfo sebi hemfo ketwa ne bia afa akiri akwagiska no mo ba ano so se na onte ase ana bia wote hɔ na aban mu ye de nkrata afira aban mu aba sebi nana nsue wote ho yi e meye galamsey wo ho a ano so wano yi die ne sen yo wo hene me da ase aban na ona oboda wuro se etia galamsey eno kore endi so obi fra aban mu ba se wo ba ye galamsey aban se wo me galamsey a won ko no ne aban ne mara na aban ne meka se me nam se ye galamsey ja kwa wo musa wo kutia galamsey na nanom kutia asofo kutia na nanom ahemfo kutia na wo sa ma obi kwa so wo mara me ye galamsey dia ese wa anwene wo man no ho wa anwene wo man ne eyi edie ho wo man ne nkan kro ne mpuntuo wa anwene na wo se galamsey no me ne jagum na obi anya bi sanse galamsey wa asase bia ni wa sika ni so sabre osu ho kora ne sika ho ne ho nyina wo muntu won fa ho ni kan
Mo nya galamsey ni wo hansa no de aba nsuo nti wo hene antimi maso sa na mnim se wo hene bia na yo amase hene sabe onyankoi oda so ti na kunwa pa so odomfo nhyira no na nanom nta na chima ne nkwatentene eboni din na akasem wote na so mu chan a anya temidie nya se ye ni din ne de kasem yesi de odi kan anya ni ma de wo chire ne benya ni ya se na na bo chi ya dom kora wa ma amaye na nanchi gafo na wo betimi asan no ho aba be ya mana yi oba ne a kyerɛ oba bi amara ne dan ti aso mu so tenase ama kwan si e mese wo mo dia o mo sempa ana wadaroma nsuo bɛn na sisi ya no kasa yɛte hu nsuo bɛn yo so ayete hu sisi ai die mabere wa e frɛ no Oba Hema Atta Afia na panimpa so da kyerɛ ha frɛ no sɛ na kwabena adansu ana pa kyerɛ sɛ nsuo no so bi ma me Oba Hema Atta Afia oyɛ subatan na panimpa kuroi suo panini bɛma frɛ na kwabena adansu wi amo ase nsuo ɛna yɛbɛto nana wabɔ omudi amayen no yo de bebere da ha sɛ bi ɛna kan bɛka no sɛ bi nyɛ nsuo yi nko a de yɛbɛto nana wɔ ha a yɛte nana nkyɛn sisi ɛne ne di nkɔmɔ no ɛne ho asɛm na yɛne ne yɛka yɛnka sɛ wi amo ase nsuo wɔ ha nko ani daabi ɛnyɛ saa na kyerɛ sɛ bi yɛbae yɛbɛhu nneɛma bebree wɔ ha ana wadaroma yɛbae yɛhu nnua bebree wɔ ha nnua yi a wɔagya ne nsuo mu mfa so deɛ ne sɛn yo hene faso a wo nnua ho nyinaa ne sɛ wo hwɛ kora odoman ko abobirem ye wo forest bebree a yenkum ai san sɛ mpa nananom gyato hɔ sɛ ɛmmo asase no ho ban enyi onwunu amma asase no tu hunu nnua a wɔ ha yi nyinaa na nyinaa so nye nnua saa ɛyɛ nnuro nko a ana madua ne wɔ ha dua esi manim ha yi a wo hwɛ ne ntentensuo yi oyai ne din ne no fotene miara mbedua ne ha ye wo ha na ha ba gini atigu nso mo ya ne ahomakyem ahomakasafo no no na firi nso mo saa adu ho no dua bia esi me ha bia ɛyɛ duro di nya adkwa ya boshe di so ama nsuo ne sɛ so me betena afiri me nana no pɛ so wɔnwe da sanse wo firi buom wɔnwe da oba kukukuku nso no ana yɛ biribia di edua sɛ ha ba yɛ nwunu na ni nyina so yɛ duro obi ba nya afi na me sɔre akɔ forest ti me forest mu ana mete no wa ha no sanity yo ana wadaroma wabɔ dua ahomakyem din anɔpɛ bia ya tete ne ho asɛm bebree dua no kora tumi be ne wo yo hene dua ahomakyem no hene tumi de wo papa ɛyɛ nneɛma bebree ni nyinaa mintimi mbɔ ni nyinaa so ɛyɛ dua ahoɔdenfo paa uti asante ni din pa friends dua kasafo ɛyɛ dua yɛ kwase yɛ ukutwa kora yɛ ntwa no basa sɛ de wakɔ wafuom na utwa abo de bia koro cause utwa no anya mamara amana utwa mu na obafia wakum wa wo ti nya dua ɛda fam pɛkyɛ ɛna nya ba bia na wobenya ne saa ukɔ forest akese mu wom ɛna fie mu nya Komfo fie ɛna wobenya saa dua we ya yeso owura obi afie ne si hɔ ɛyɛ dua ɛkasa edura na dudu awia du mienu a ɛbɔn te sa kokɔ ɛkasa pa ti ne friends dua kasa fo ahomakyem wo hena homa no ne ho nsɛm ɛyɛ bebree di onim ne de na onim de ɛyɛ de onim de na dwuma yɛ ɛkra kodo ana yɛ ma be minute mienu ɛfa ka dua no ho asɛm a yɛtiefo ni ntie bi cause dua no ahomakyem no te ho asɛm ahomakyem kokwa mu a osusum tɔ so a wobewu sɛ bia boa bia ntimi nkwa ase odi aba ene nsɛm bebree ne ka fa nnua ho na be ma be minute mienu na waka ho abakwasɛm kakra akyerɛ yɛn na yɛtie wo hene me daase ahomakyem yɛ wo hoi wo hene yɛ ka yɛ de yɛ adwuma soma nneɛma bebree ɛna obi so ɔbɛsɛ wo na yɛ de wo ahomakyem a ɔbɛyɛ wo ho adwuma yɛ de sa yade yɛ de yɛ adwuma bebree kyɛ sɛ mintimi mmobɔ edini no na adwuma so enti fa bebree asante me friends ahomabosom bibia bi ɛwɔ mu na wo kan odi aba nipa kwase aboa awo tibi kwase aboa kusi
na die bia nyame boy no wodi tumi wura mu nti wo kwase aye wo amamre kwan ye fa so ni wura ho nyesa wo fiti ya na wako akofa nti ahomachem no odi aba no ewo tumi pa bia ya hu ni saa ne de ohene me mfani ni agoro afi bia me mani dwan me mana kokko me ya na mamre ma no Wow. aha yan se me ne neti wo ye mi wura obo me ho ban okodi bi ba ma me nya bi di nti wo se me so me ma ni nya bi die Sir. o da o man bia di na mpo me tena ha ba se me de ma obia asa ne yade a otimi aboa me nyesa wo kotwa adua na watwa ne kwa na wo de kwa akwa ya de sanse ba bia wo twa no hu se watwa no ho ba bi ti wo so udi bibia da ehye na na mu esere na wotwa wi a won so di tumi na ewo mu na ade ama na otimi ya de aye agi obu nimdie ama nipa so wo yare na ade hwe no so wo pe control wo pa aware let me aye hwuma e de ama ti ahomachem no ho nsem ka no e dene eye hwuma bebre Very nice. Ana adalo ma enua pa nyina no. Ye hene na ye hene. nua nyina de eye hene de wo hene metimi aka na wokoto so nyina wa so de do ma bo mu anu wabu wa wo de do ma bo mu wabu nanso ahomachem hu ntimi mfa do ma bo awa bra wo nya amamre ma ntimi metimi aka se wo ye hene Yeah. wo ye hene pa ye ntwa ne kwa je wo twa ku ho ene de wo ntwa wo de ade bo mu ana wo kɔ de hene ye hene o hene E de rekre. nti E de utwa ku asɛm ho a. aka dene wo betwa ebi wo kora ansa na wo betwa dua we bi ye mana kokɔ kusua ensa na o de ama no asere no me be fa wo bi di wakɔ akɔgi nipa nkwa ti wo twa kokɔ ma no wa fa wo de kusua bom agu nsa ma ɛkwan adam na wo gina mo twa no ye ma yesunsum nyɛ dɛ ɛntɔ so sunsum tɔ so a wotwa mne mogya fi mu ba watwa wo ankasa wo mu no na wo ya amamre ma no na wonya ba bi gina yie twa wate ase ndu twa unhu no hwe bibia nka nti me ka nua nyina me ka se wona ye bia hene Sese na de o kan se meti ase yi a enye sabi nipa bia na timi kotwa dua no. den Untimi mfa se kan kɔto dua no na watwa ne sɛ de wo pɛ. Na fa na sɛ bia me de meti eminim. Enye ha na behunu dua yi bi. Na sɛ bibia makopie baabi nam sɛ dua de bi ye me pɛ na me nso makotwa bia. Ɛde na bɛto me. wo hene de wunnim na wunnim na no kora no wunnim no kora no wo benya sentence bi wo ho wo twa awie sɛ wunnim na nnamu ane de wo hwɛ wo were wo mu bɛyɛ wo no wo sɛ bibi ye dɛ ɛwɔ hɔ enna hɔ kwa wunnim a ɛnyɛ wo hwɛ bia na emum wa wo bɛte bibi kakra yɛ dɛ ɛwɔ were sɛ ɛnyɛ wo boapaye Sa. esi de onim de no won sɛ de Sa. aha nti dua we ade dɔm bia upie so a show no ba bia bi wo bia unwura hɔ no show no because wa ni padua no kora wuwura hɔ no awɔsen bɛ de wo sɛ hold bibi yɛ dɛ ɛwɔ ha nti wunnim a ɛyɛ na ɛnhaw bebree sɛ de wunnim na wobebu wani ayɛ dɛ agu so wo bana na ha ba kora wo hia sɛ mente bi ma wo mem sam bi kora ma wa bisa meje okosua ne wonsa ɛde kokasa kyerɛ no ɛyɛ ahoma na me pa okosua de bom magu nsa sɛ wo bia nipa soma sisi wo pa ahaban bi akɔyɛ ade ɛkwa adam sɛ ni sam bi ma na bokosua wo fa ne fitaa me bu nsa ma na masam bi dia ma na makasa kyerɛ sɛ de wo de kɔyɛ no ɔmmoa ma nyɛ yi na ɔnso ɛnyɛ din Yeah, Sankofa TV. Ni etie fo madam na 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 ye wone nkyɛn. Na akufu ado na ye wone nkyɛn. Ye ba ya beto dua wone nkyɛn. Na wo sɛ ye bisa de dua no ho asɛm ma no kyerɛkyerɛ yɛn. Ene ye ne na bedi nua ho nkɔmɔ kakra kɔ akyiri. Na madam ma dua nunu. Nipa ne na tifie. Ɛno nso mfa so de ebe ne nipa nya no. wo hene me da ase sɛ dua no kora ye bɔ ne din no edin na ya pie ba na friends nunum ana asante sɛ opusu nunum a na wate ne kankan ɛno so edua tumi wom yɛde sayare bia sɛ be yɛ noa ɛnom de yɛ bibi bia bia de nyame bɔ yɛ bia ka nipa ho wɔ fie bia no ana haban bia nyame abɔ bia wɔ n'adwuma a ɛyɛ
Na yɛtene deɛ onim. Ti nunum so ekura tumi paa. Yɛde yɛ nneɛma bebree a ɔhene ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ti nunum ɛyɛ dua a ɛyɛ paa ofie a ɛyɛ. Ti moma yɛ ntoto yɛ nnura a ɛne yɛ haba nyame bɔ maa yɛ no ase yɛn kuram. Chance twere no mu koraa ɔsi yɛ ni duaba ne yɛmfa haba ne nsa yɛ adeɛ deɛ. Deɛ nyame bɔ yɛ bi a ɔtoo din bi aso yɛ. Ti nunum so wɔ ahoɔden paa. Ɛyɛ nneɛma bebree. Ɔhene wo bisa me saa nunum a saa ne teɛ. Na sɛbi wo deɛ woyɛ nimdiefoɔ yi. Mfa nsɛ me deɛ mete fie na bi a akɔto dua nunum ana asi obi fie. Bi a mahu sɛ bi a meyɛ na me ho yɛ me basabasa bi. Ɛna makɔte bi. Na me bia besika so na me no ana. Sɛ wamma te ase sɛ dua a yɛbɛto no ɔhae. Ɛwɔ sɛ woyɛ na mamlɛ ma no. Dua nunum no nso yɛtumi yɛ amamlɛ ma no ansa na yɛate. Ana sɛ ɛnde wɔkɔ yɛ abɛtumi ate ne saa. Yo hene me da ase na me di kaka ase dua bia na haba bia tumi wo. Ya wa haba bi wo koraa yɛnte na nopa. Yɛnte na wia. Yɛni mako ansa na yakɔ ho. Ebi wo so awokɔte a giso awia koraa na abɛtene so ubɔ dagya with naked. Ansa na wakɔ akɔte. Nti na me ka sɛ haba bia yɛte ne di wonim. Okay. Na unnim de a nunum no kɔto na bibi hawa utimi tibi. Ba sɛ unnim amamre wɔ hɔ. Unnim anka obɛyɛ dɛ obɛyɛ. Ti unnim de a uti kɔyɛ de odi yɛ bi a ɛbɛyɛ adwuma. Ana ma mimi sɛ dua tam yɛ wo nso ho asɛm. Baroma ma ho sɛ wadua bebree wɔ ha. Ɛno nso ɛne nipa na ɛte saa mfaso de ebe na nipa nya no wɔ tam yɛ wo nso so. Ya na me di kaka bia me se ɔbɔ adeɛ onim ya na yɛ. Na wa ya ama ne ma. Ɔbɔ yɛ nipa nko a de bedua asase pɛtɛ yi so. Na haban bia ne bibia nka yɛ ho a ke yɛbɛbrɛ paa. Ke yɛbɛbrɛ. Tam yɛ wo so yɛ adwuma bebree. Ya de yɛ aburochi adwuma sunsun mu adwuma. Yɛ sunsun bi taataa no. Ya de yɛ nneɛma bebree. A ɛwɔ hɔ no. Yɛ wɔ kwan yɛ fa so a yɛteɛ. Me a menim deɛ me fa so te deɛ. Me a na ne nyinaa yɛmfa nto dwa. Bi wa wokɔte a sɛ yɛ amammerɛ ma no. Na wonim a wotimi te wo sere ɛyɛ kasa. Kora me yale o me pe bi anu anom. Na wate udin. Me nim afade ne wahyɛde bi a ɛde yɛ. Ti boa me na deɛ me te wakɔ akɔyi. Nkɔyi nhyira ma me. Waka bibia yɛ de. Akyerɛ na aban bia waso, dua bia waso. Ti sɛ yɛ nipa yi a. Ti deɛ wɔde bɛte ade bɛyɛ bia ɛbɛkɔ akɔyɛ yi. Na ma te sɛ dua nunum tam yɛ wi. Yɛtene ne brem. Ebre bɛn ne nipa timiti. Ɛde yɛ deɛ ɛsɔ de yɛ. Ɛno deɛ me de besie kakra. Ɛnɛ yɛ nipa na ya ba ne yenye. Ende no kore. Enti me wo ba me nkyerɛ wo beto kwan ma wo. Bia na me nim sɛ yɛtene me nkyerɛ obi. Go yɛ didi nsɛm na ebebere. Ti me yi to de to ha. Obi ti ba bi de bɛyɛ nneɛma enye. Ti ɛnde me nkyerɛ ne nyinaa ne sɛ wo de wo hia akote. Ne sere sɛ me kɔ ndi ana me de kɔ yɛ adura dware me kɔ no anom. Yɛ de yɛ nneɛma bebere. Na ne yɛ nkwara no kora a wɔn di yɛ akɔmfo na akyi no. Wɔn nyɛ. Wɔte sɛ ne yɛfa so yɛ de yɛ we die wo kyerɛ ho amammerɛ wi akyerɛ abakɔ no wɔte baabi. Wɔkɔm bi. Den. Na ɔsɛe nneɛma. Sɛ mpanimfoɔ sɛ nkateɛ baako atoporo na adeɛ nkwa nkatemu ne nyinaa asɛe. Ɔnɛ nkwara na odi akyi no ohunu baako anam baako mmienu mmiɛnsa wɔte ne ho. Nye obɛyɛ bi anyɛ papa. Ye body so a ye bom asantema akɔmfo nyinaa. Na ye animguase so na nipa baako pɛ na akɔka bɛka. Nti no de me de behinta kakra. Behinta kakra. So de na se na kufa do se no se. Na ke ye pese agya ye pim na tamia wunku akyerɛkyerɛ de ho akwan ne nasɛdeɛ. Nanso na se enam se bi nipa bɔne ne nti wɔde ye no ebehinta kakra. Adaro manana ba ni hu sɛ wo yɛ ade. Ba memisa wasɛm ba akona yenyaaw. Na nene ukɔ social media yi so a akomfo ntɔkwa. Wayɛ komfo panini. Deɛ na wo bɛka afa ho wo sɛ komfo ne ne yɔnko komfo ɔko. Na mfaso be ne. O ha me da ase. Da bia we de apse Komfo Osei. Me ye frem tutu jagu. Me jo me nkasa.
na wonya made ma onko na mafa wo ho sem ahye metirim wani mu na ameka de oyeye no ade a kyerɛ me no wie a awie nyina ye bo adwo na wopaja wo nua Komfo de ne kotena social media di na tema musa se ho na wodi na tem woni pa koro ye de ye bodi na ye bo ho adi ese a Komfo nti wodi wo nua atem vu na ni mu ase na ebi nka ebi aka ti ye mo odo no enyini nti ase ye nya adwuma santi ni ye ni mu akomo ye ni mu akom na akọ sire mu ne bono mama a mu ni mu akompa wo nua ye obone a anade na waye wo hawa nti na akom no mpanimfo ye den ewom na ano wo ho frɛ no fatu nua Komfo bia ni me nua soma si wa ye me sei me pesa wo frɛ no na me nim ye no ne yetena se ne ye den ye kasapa kasade ene abotere me pa akyɛw a nipa nim kanti da bia na mansam ye basa na opagya wo nua Komfo de ne kotena social media wa opagya wo nua na ekogu na nim ase dwene won so hu busafie sɛ won so asɛm na awokɔ no wonyɛ sɔfo oye Komfo na bia nti wo ye di Komfo atama ho ana ye di na tam Komfo na nti wo ka ho bi nti mo ma ye nya odo na wo nua ye mfomso tia wo a frɛn fitiam na wone ne ntenase wo ye nipa me nua na ano de me no hia ya wo ye ha me o me nua fa che ya Komfo de bi kura na bi eja abosom dɔɔso ebi ti asomase bi nti asomase bi wo ha baba ho nkwa bi kura na sunsum na aye den abawura ni mu ba na wunnim na obaye bi a niam a uhunu ya nti wo anwena nkwakire anto obo ase ama nipa no bosu bi anto anguso so ye ne na o de manansa na otwe bi ntoso na afre onua bi kura na nya wono a so na oko paja no ko gina wakuwa wo ne wabosom nyina ho ani mu ase wagu asantema Komfo nyina ani mu ase ese eka ba ko aka ye nyina nti ye nya odo ne nya abotre ne twen ho ma ye ya Komfo nua ye obone a social media no mfa ne ko gina ho da bia na mfa na maka no wase so odo wo ho amara nya dwuma udo nua uni nya asem a ye mfa ne kokot ye mfa ne kwa himfie ye ka ne fitiem odo ne ye dwuma de a bra odo ne nyine nti ase so ye de ye adwuma nti mo ma ye nya saa odo no ene nti ase no na yesusu mfa yawo ne ye nua mi mo asem ye de enhye ye mu unua ye obone a nya botere ko ne nchen bona bati ne yi na sukiri pre ne se de na ano ye wuhuni bi kura na wo so hu so a o de chopa be de ba adwo seja bia e so ba bia du mo ma yen susu ne ya Komfo yen to yi na wo ka unua ho asem unim se o gidi enimo o de gi enimo nyam nanso be wi ase na wa ka ho asem kura wo akɔgi enim guase so na de wo ka no asem no enimo nyam akɔ akukura no mfa papa ma ye nya ye ho abotre nya do ma ye ho ya sofo ya sofo se nkomhyeni obi a o se nkom bia hu ne oni dia du hu bia ye sofo kabi na se na de akwanhye fo ne de o madane asofo a o mu de o matete asole kakra oh wo hene jai ye nyina ka wo adwuma ye nyina ne ye no mo ye adwuma ye nyina ne ye no mo ye adwuma no so konkro se ye man mo munyin twa bere ni dura bo hu die eye ne dia ebi kura na obi bum se me ye bonsam na bi kura soro wa medikan ya kwaja sofo o se clerical bon ko mu a wa hye kotu da bia na me medikan wo hoja ya sebo eye gidie o papa ya obeyo ya na da bia me kan e wa fidie so se nipa se nyame nipa se bonsam so wo ne hwan hwan na ye nyame na hwan ponso na ye bonsam na wadaro ba edi nim se mo Komfo na me ya bonsam na asofo no so nye nyankopon ma nyame wo ba na obi gina ye je sisi ye nyiri ba de bonsam wo ba na obi gina ye nyiri ba to ya beto no wa hene ya wu nipa bia fura sori mu ansa na nyankopon wo ba obi bia wo bo de wo ba ba ye wo wiase o asore wo himfa tete abrazo na asore wo ukwa Israel dia na wo Paul na wo fura ne Paul no ye die ni wo ya duma nkoma kire ma wo ne boy Komfo twene ya wo ya to asore won die nim de wo ho so ya ne de ne ma bia kata ni ase tete atempon na ya ma borofo abeda dai ama ne ye nipa no ne o ma na yusu
no me de Bible na bere krata nyame om se nyame anu ma se wo twere na obi gina wo ni ba bia wo twere no a obi de bai wo twere no Jerusalem Israel ana soro fahenfa ana wo ya akọ bi bai eye di abrofo no di omunyansa edi abebi tie ya wo di bebi tie no mom se itumi na ekura ye wasante na niam aye wo no ano odin ti wo ma fa kwa bi so anwo ya amre ya sia omuntimi ye wo mo fa anyansa kwa ntimi ye wie no mbedi ye so yes ye ma ya adwene mu dore ne ye di atete atempo ne ya nananom bobere ne wo mo kwampa wo mo fa so kekira santeman edi tumi bedua ye no ye so sa tumi ne ya nyira na metue mia me ne nyame no mia me ne bonsam no ya sa twere konkono se de free ye no mu ba no ene hu ofi na de ekoye ne mu hu fi papa ya abaye ana abatena asase no so aye nyame o wo ya bone ne egbo odin a o ya bonsam no no di nyame ne ye ya bonsam ne ye ya so di yam fanse ya adwene mu sa so se twere konkono nyankopon no kura aka se wo do onu a wo do me na so nim no one wa o se wo do onu a wo do me de nti na o ka ne sa tuwa ne nyame wa wo ne bonsam no na de wonte Bible asi won no mu asuko hunu no ana wonte ase na Bible na o mo kenka na so de ye butu no dia ba na ya ka New Testament na ye nka no koda sem bia wo mu o mo ko Old Testament no mo hwe ade Bible na ka kasa ko ebutu na dane eno ahire kum na dome sanity ana sanka ye konkono ye mfa no me nipa ye mfa nse obi enso ba bia ba wo ha e kai ne de se wo na e be se wo so ya sore e ya kuma nyame ne ya bonsam ne ya ye hwe ne ma ye kwantwentene ye ne etutu ya na mo si ya hwe se o si wo ni masase wo ni asase mu nchene yira ne da itieti so me azie mu ne wo meto ye ya na be kire pa fanda kire nyum di minim Bible num pa ni nim ba bia ni tiri ne nan e kwa ni nim papa e wo ne bone e wo di mo ma ye mfa abrofo ne Kristofo mfa ne ma nsisiye ene obi tifie na abosom ofie kora ya tantade enso ufuru ma hase wona nan no gi bedua afie enti we ne tufie hɔ enso da so tifie wona bosom ne tie enti wo hye hwan ase enti kwatana sɔre de no won se wo hye nyame ase ye nyini ya asante ye nyini gya ye ne ma papa wakiri ne ye fa ne ma bɔne enti da bia ye tia so hwan na atena sɔre de mfie apem a da bia obɔ mpa ye wonya solution ne da enso omo ane no omsa ye adwuma so ya hono Bible ma hono ma wo nya hoto o yare ane asofo no hono Bible ma omo no ma omo ye na de na nya haban tinka ba wa se haban hia ensuo hia ya hono Bible ma da dia ma no wawe no asore ko na ho ato mo si nsuo ye bosom enso na mu ko bomu asu nane o ko to mu aye bo wasu no so wadware won fi ye fi na asa akofa ai to ne abo aprako ho ana ni nyanza ene o mu nya asu bo won suom no mo dwonso a no mo de abo asu asofo no o mo dwonso a na wa anum su a obetimi adwonso so ya na o mo yare o mu mi o mo ye no mu ni o mo ka o mo nte Bible na so Sankofa si na num onyam na tumi kase nyina odi butu die nsuo yesi de ensuo ye bone dia wo dia a wo ye no a wo ti ase no ye na obi dia a wo ye no o so ti ase no onye da chi akonta anya obi na bebu ama obi o odwuma pa ba ye de o susu ye de o ye bia no nyanyame be hweso abu hu akonta ukọ akobu hu akonta yesi wi ase be se ase dada nya fi na be se emu an ye ti musa eni ba bia ba sa be se ye ti musa oye papa uti musa oye bone na wu ko ne bi ba wo ma ye nsua de ene yenye nananom akwantempon no a o mbe bi eto ho ma ye nyini ye mu ya abosom ye nsuo ano nkyere se obi kwa sore wo hu na didi natem ana obi so mosoma wo hu na didi natem ye nyina ye nyame ansa no nda no
ebi di Kwasi, Kwadwo, Kwabena, Kwaku, Yaw, Kofi, Kwame. Ada na nkwa amfa din ni nyina anya da koro. Anya Kwasi nko a. E wi aso bia di Akwasi. Enti ka Kwasi bi kwa yabo ni na ehia o de say Akwasi. Say Akwasi ehu ani ache wa bra na wonim ho bi. Nyame wo mre na wo hyehye nda. O ma obia na ne kra. Do mfa nante. Kra nso obia wo de ne kra wo de ye. Do hene. Eni ya nana no matempon no so. Okwa sori a no ayere ho akoni ye magidie no awura wo. No anya mu mfaso. Osom bosom asom ni yesom no nokorem. No anya mu mfaso. Mama ye nya se ye condemn obi de adi obi ama ye de ye ni anwene Ghana na yetimo no ho. Ya nwene ye kuro yetimo no ho. Ya nwene ye mpasua aso se ebe ye yi ama nchirima eba no. Da chi ye beko. Nchirima na benya so mfaso. Afiri ye mu. Insanity. Agofa atiefo madaroma. Na kufu ado. Se de sofo na nase ada ne sofo ene wo preach yen. Nsema wo kan MC nyina yitie. Na nsem ne mood ene mu so ade. Na madaroma me bae wabo asuo mienu edi na amana. Madaroma ni nsenya asuo mienu nko ana sebi wonu mu na mo ne mpanimfo bebre ne nam. Madaroma mpanimfo ben na wonu mu na. Hene da ase. Masuo no panifo kola miensa wo kwai eso eno reba kokoko da bana ne na asuo bonsafo ne bosom pani ne na asuo ni ba pani a ofie ha awa brafo efren kwaku adaku ye dodo na ya Komfo nyina ne efren se piesie mi kura amfam firi me wapmasu me wo yentimi nkotia wo ho wo abosom brafo mi kura tongo mi kura mosi kura kwaku abrante mi kura kokoasa mi kura bugere mi kura tongo mi kura mframa mi kura Kwasi gare emu jichire ade de bebre mi kura niema enso wahene uhumi Komfo Osei de metie no etese abodoma ba tumi na nya chanchere nchan yo ene hia su pinche su wana abetisa abo akoto e wa wo bobi na board bonso ye money de o park so na ebo no ya be ya kasa ntema Komfo a se de yedi mu ntintima bi mpani so hunu sa wo ho na ipani bi na emejo mpe he bia ntimi ni yonko ya Komfo dom no mi wo mo ame no wo mo bo yo baka time ye mesere me fepa ko so menya akwara o ka ya Komfo ni bi ma mu ame no mo na mo a ye si eti ekuo bi a o mo nyina wo makiri na 52 years ame ko 53 years ni Wow. enso hu mi ame ye ketwa bi me hwe me ho so yie me di me mpanimfo ano ani die ma wo mo na me ji wo mo di me nya de e ba chia wo mo akwan me ni bia bi ni ho me nya karabu la djuma ye bosom no bekọ apro de beba na ho den de otimi di bae no no me boaboa no a metimi di aye bidi bia ye den ama no na ode bae na madi me di bi twa bet twa loto me yese ya ohene bosom no hu se sika me kopede ba bia wo ekohwini onfa mobra obeti atana eno na ma Komfo ni bebre ya za na bosom no ni bra obra nsa no kope bae Enye easy. nti ode bae de na o so de ode bra o se fasiesie di fie fa ye bibi pa bi no okobiem na oba hu se de me ko bre de bae no udi ye bi pa na ni boss wa kina wunwi ade koro akope bi asa ade ade kan ho na ode bae na wadi odi agoro medamase ene koi wonso wonya no akoto atwene na otiwo da bia bobo bosom ni tiri so da bia ya kukasi a ewo mu Agora district da bia e papa na Kwasi Boaten da bosomfo akwa oti udi a na yiye na mi yiwo ye oka kire ekosia meeting oka nyina se obia hwe ne bosom yiye na hwe obosom yiye ama oni kwa obosom ho a ekom nye den enne wo bosom no kwa akofa bi ade aba oyena meti mi kofiri kanama akokọ ni nwan ni ade mbra bosom no enso mi free de ba woni se mi kofiri o mo bi
Jojo me da me ya sa ma mre be wi da na wo so odi sika ba mam kotua ka. Chance odi me di ama na wadi. Me wo me ya metwetwe me. Na me so makobo ni dun. So to what wa Komfo so ya adwuma ya fuo. Eka ho. Sika no sebe nananom adaroma. Amanfo di bi ba be yo mo adwuma ntu yi bi sra bo so me de kodo. O ma unyi. Na bo so me kofa 1 million ba. O koto banche. Wato nyadoa, ti tomatoes, hwan, uwi akoto bode, ato tato se die nyina 1 million bi beka. Anso aduane no mpo. Na mo wo bode banche wo ho. Ubo wura ngura ma wanya kontom na tetu kwa msusu wa watete. Tinam wuto 1 sidia ana 3 20 sidia. O watimi adi tuku ame. Duene kom yankase duene nam. Obia sikani di abakwa di nkatekwan ya, edi nantwie mu ankwan ya. Wonso wadi nsisa wankwan ya wadi. Ni nyina se saa sika ni bi aka o de ato bosomo na chi emplom to akwantu beba abosomo asoma akwa ha abe na akwa bosomo de da ho na wo hwe ni ye no ma so ha na wo de ko mesere mi nua no makomfo se ya maku adwuma so mfa nka ho me meto me ya kafita masua adwuma pon me ye moto fita ni nyina me na de egudam enso mpanifo so wo ma menye metiase ye metemba Mimuwa na nsere obi aduane mede mekuayo na aka ho me no mo de tie do kwa pro onya na ode baaye ya me ne ko do no konya no eso mani eso nani na ho ode kokon onya ode bere me no e wo se meji na me maintain na me so me kura ne ye no ko na 1 cd da bia ode ba na me bobo na se me ko 5 cd na obaaye na me de kina 1 cd ode be ba bi na mo mwa empanimfo na boso mo bere yenye adwuma mfa mmoa wo mo nka ho yenye ku adwuma mfa nka ho ma wo mo na obiara na osi ni fie asase ni ho woni bi hwa ha bi de do o ha me nsema o se chechesi nso me ya adwuma pa ma ya se wo ba nsem me ya adwuma pa do wura da ya bona duru me be dua buru asa ko duru me be sa dua buru me oba nche wa na Africa da ho a fupa me ye na fi ma sa duru fufura me be ye sanka me da ma da ho aboso mo ho enso wo yesa da bia wo ye kalabule na wo ye kuhwini da bia samso mpa wo so da ni wu ase na be abeto yonti men sera na nanom akomfo aboso mo na ekoboa ye ye da bia so na bofo be ko nwura mu a ode na mbeba aboso mo bere mo te se nipa yi a o yeso ye mmoa wo mo bi ye ma ye ni nafem ye nyu ye brase ma aboso mo ni ntie wo mo asem na basa da ye bedidi Metia wahene ya boso mba wo ba kire se 1 cd na memfa anya wo ho adwuma no ene na obetimi de akokon amankunim de aba no ana magye sa owie na wase Komfo abre ye 1 cd koton so no ma efiri wakoma mo na ade ache no enka boso mo ne de ho yem nyai yema ekom de won timi fa nsam ye ni nidi yema boso mo ne nye wo mo adwuma yo obetimi de akoye nipa na adwuma ma no ena ogye ye so da so yema yem pai bo ni adwene nkoya abosom so ni ni ehu ni ma wo mo basa da bia ko mmere mu da Ewe ne tifo na nasei waye boso mpenene Komfo penene futu and what yamayem nya na makomfo ne papa na makomfo sema wo ka se bi Komfo bi wo ho a ukone nchen a ene mo obesese ama wo no ukura do tiri beto wlem ana padaroma adi adwuma ne adi adwuma na wutimi ye no wofie ha se bi wo ha ide wo ka no bi tie obi pese oba wo nchen a na ye hunu ye adwuma ne di adwuma na wo de wutimi ye ohene me da ase na wiase ayete da bia be ka me se wotena ase ema obi kunwa na wadwene sebe enya adwuma anka Nyankopɔn bɔ tumi bebre a anyi nipa nkwa emu nipa ho ban ti me ya ho ban bɔ adwuma ti en krata asem awo asem dwuma bia a kire wo so gold die ohene ba na mi ntu gold na emum de awo fie a wonim se enie na bibi wo so yenko ye ho amamre yempagya ma wo de betimi aye na yenko hwe de da bi masu mu abra sa ade na wa wo de akora wa ho me na mekwa ko hu
eno aro no ene no na edi ya Komfo ni bebre nya eno na egu ya Komfo ni bebre anim ase sika ntempe na dodoso oba na o se eni esifie na ye hwe akire ye bodi de ma o se sifie uni ba bi e wode a oba ye ebisa mpanimfo na o se kwan o metimi akwa mimi ye nipa o mo kwa na me ko bi o mo se da bi a matena mba bi yan ko opera so ne ye para so kwata de me nsa bi ofia menye bi ho adwuma achacha menye bi ho adwuma apart from the akadie say yare bia hawo duma kuma ti ase na haba wo ho die ni opeba na kwantusem ne kwoto asem wo de ba e beboa wo oba na aja e fra abosom no no so mu ntimi nya fa wasem ko ba bi wo ha obokọ a na wakọ akoye no bosom so obeye de a mimi ye nipa wona so obetimi akoko o kire oni ma na otimi ya akoko ama o si wo ntimi nya me utwa moja na agu mi so na ha so yo dia ya adwuma ne ma na o si wo ntimi nya na magye me ye no fan ni ba bia ye no tie apart from say ace ebi kura ace ne bi oba na ye hwa kire sunsun mu de wo ho sunsun ye toma ene ehu akira bonsanfo nye abayifo nye bia onim onyam bia wukura nti na omo de sa anya nworo na ye de hwa kire na esunsun mu de a aya haban ne kasa na se de ofiri duma kuma so okobo okohwibra na oni ama bone ne wanya de fakotena fie ha ye nsa wa ha ye nsa kwata wa ha achacha ye nya hu adwuma wani ye oya oba ye behwe ho adwuma ya ama nya de bia na ye honam mu ade ebi wa na esunsun nti oba na ye wura mo dan busa wo mo se na ona na de abo sise na ha me wa kora wo ho nim de me de akọ bosom koro wo ho nim de a obetimi ahwe no o si yo na o kire ne ne ma ne agina so ne so ye de ahoden aye ni nyina so ye ya mo abosom na mo koye ho adwuma nti de ye de da asem o kire untimi nya onko ne ba bi sanse dimpa ya na yesi na ho di adwuma ne de ye wo ho bia o de ba chacha kwata e de enye ho adwuma wa nso de aka bia ohene o de be wura abusuam pasase so ha de se fie ha sa na ye fena abusuam pe se wo wonye abusuam pe unti ya to ade aye wo du be wura abusuam pasase so ade a me abusuam pe mi nti na kom kan mo bia mo na nso nyame ni abosom ahwe mi ama akomo bebi makomo ache du be wura abusuam pasase so a se de me bere ye no me ma afa wo bere ne me so anko de nyame be kan ne abosom be kan be ye no kro di wa yaresa boko ne de wo hwe wo nsa aka ni nyina se de papafo no be kire wo se di so no aduro bia nu a wo ya wo kra nka ho na bosoma wo duro ko no mo no 1 o'clock ebotu anum bi ebotre anum wo no mo 1 o'clock ya wa jaisi wa wo pe yar sa na se ho adi na babo nti aduro bia nipa bia kra aka ho ti ye bibia gidie so ayeden aka ho so Komfo Osei de ba ha wa dwene bia wo abro kire wo pe bibia ahia wo bia wo ba ne yentimi ayentimi ko me ye nipa sunsun si ba ya na wo ye ontimi a me nipa nyama na meje aye nanso me ka hye nyame ne abosoma no monyam se hye madwuma ya hye me ni nkugu da nyi anim guase da na mom yem fa me nyina ahemfie fa me nkọkọ da nanso me horo me nwa no ansa na mawe fa me nyina akọto da nanso ya me ye program ha se me bai de obe video bi wono ahunu dom ano kora kakra bi no da korope ma fa nkọ ba bi bebre ka me ntimi me ye program no wie kwasi ada benada na mfanama chiri obi di no besi wo so hakum dwuma dia me di me kasika me di wura mu a ohene ankwa amawo enso nhame me de hye abosom na ni monyam manko bobosia manko wia obi a ma mecheme nyame ncha de ne abosom ni monyam ti niam me fa na wani aduane a me ye fie ha no nipa nim ehunu menya sika tua obi aka na ne obi aka takusempoa ma anya de ekoye ni nyina abosom no so kwasi ada na me wie benada wa chiri obi abeto do oje won fanse ma ni monyam de ka chire no o metu ya ntuwe abosom ni ya o mo sori boa na mo me nyina ye nsom unu ya bi ye Komfo a nkyira se wo ye bonsam una na bi ye Komfo a onye bonsam o wo kwa ni nkyira na usuro e kofi akora akodi dia na ye de onye abusuan ha
Oya obusuani. Moma ye ni tete niema na chiro. Na sante wo biribi. Ye wotumi pa. Wiase abakan banye wiase nyina ye kan kasante ne abakan. Wo se ye wo niema pa. Aya ne ehunu so hwe. Tina da bia am se otumfo nyam kase na se tutu. Ne bafo suman kwa hene sabre kugya wo nso abibio. Sɛdeɛ na sɛ tutu brempɔn ana bodi a ne asɔre o wɔgyina bosom ne nsuo na natanɔfoɔ ne nabosom brafoɔ die no ti wotwa dwira bi a wɔne nabosom ɛna ɛyɛ na ɛka sɛ dwira koraa atwa ho ana te ase dwira sɛ nyɛ asɔfoɔ adwuma ɛyɛ nananom tete adeɛ so tinɛ na sɛ tutu abibio nyam kɛse ɔma bosom ne nakɔmfoɔ wɔpagya wontoto omo ase koraa sana ma de nyina ba fo Usman kwa hene yakugya wo nso obebi asabre onso apagya abosom amani monyam aba yeso ya akomfo no yeso ye mpagya ye ho na saa ni monyam hya ya nananom ni kurowura asantema wura ne ba fo Usman kwa hene pagya ye no yeso ye mpagya ma ebuo ne ani die mmara ya fam na ani monyam na wo mpagya anye kese ama wo da atiefo sɛdeɛ ɛbaa na akufo ado no ase sɛ na afutuo nko a na de ama yɛn na wada no ma obi koraa pɛrɛ na akufo ado a ɛne na akufo ado wɔwɔ yo na bi kaka me se edin no yɛ Komfo Osei me kurom ha de akufo ado no ba wo besi a wo nante akuro no atwa hia yo mo ase so obi ahu gise makoma akonanim okay akufo ado no makoma akonanim na me din pa ne Komfo Osei kurom ha me nko na efre me Komfo a me de Komfo Osei okay ti wo bo me din akora ade wo ba mfi ha din ne Komfo Osei o pamia me agona awia mo ase ye kwa me despite kurom okay agona awia mo ase papa skani no ai kurom ni ha agona ya nanan kansa boado agre kinzima omu nyina pia kurom ni ha o pamia kuremu na abenyame awia mo ase na obenyame hona Komfo Osei mutu a medi medwuma wo tano so yo de osi awia mo ase wo so pe Komfo Osei akora do baba fie ya wa number so ya didi dwuma ana fa number na ka ho man yo 0552 0552 03 03 70 70 79 79 0552 0552 03 03 70 70 79 79 na mo 055 0245 0245 41 41 67 67 06 06 0245 0245 41 41 67 67 06 06 ewa live akoso ho ni nyina afra benyame no so ya 0531 0531 71 71 99 99 58 58 ni nyina afra mi a onsa beka no me phone obi ankura ni a na onsa beka no ebi a na me ye adwuma de a na mema obi apeke yesa me phone obi ankura to ofra Komfo Osei a na obenyame na de ha obi a yesusu ho na yese ye boa wo a ye betimi aboa wo ai fie ha de ye fra se usura ani usura emba wo ba de wo mbia se be papa mu ni a kyerɛ wo ye pa mu ka ni ye kyerɛ wo kwampa mo afa so ama na ye yi ama wo nti sere obi a se de ade a kyerɛ ne so ye sunsun bi ta no de na dwuma sema ye basa de na ware sema ye basa de na kwantu sema ye basa de fie amayifo sa no tete no empese ne niam a wo ye bia be ko ye bia omra nwini ase ha na o medi ahobambo duro na nyame ne abosom so obepon aboa won so anya ne fa ho bi Sanatie. Sankofa TV madaro na sei ene aba ne nkyɛn ne na bedi nkomo. Na wo nwia mo ase. Ye papa Osei kwa me despatch krum. Na nkansan board krum. Ɛna na wo. Na de ne telephone number tuja wode na chiri kwan so wa chire na chire kwan kama. Madaro ma mo share no na mo subscribe. Na dwumadie no. Ye ne mo a na edie. Mugya yi mu a enye yi ye ne mo a na edie
Ti mo share na mo subscribe ni nyina na dwumadie no a na ekoso na mo share ma afoforo. Bia beti na na sɛ nka wo abrochire bibi haw sunsumu oni nkrata ana bɛboa mo anya nkrata sunsumu ma wale ana bɛboa ma saa ne mane nyina firim. Ya bedamase ya de mo besi wa ha. Yo hena ma men ka asɛm baako bi. Ye be yira fia mpani se na sa akɔfa yi. Ne adwuma na ɛyɛ no. Bi ba fa phone line, o ba frɛ na sɛ wo di rough. Onya serious wa mfrɛ. Ti. Onya serious wa mfrɛ. Nko bibi na ahia wonti na wafa number na wo frɛ. Ba afa no obebusa nsɛm bi bebre nwona. Nya saa na me madwuma bra bepusu nunum na hwɛ. Na ha wonka wasɛm nkyerɛ me. Oba me ne wontena se ni nkomo ɛwɔ wadwuma a obɛyɛ ho. Ɛno ansa obehia abosom ne wo modi nkomo. Ni a kyerɛ kwan a yɛfa so frɛ abosom no. Wabusa de a wo bɛyɛ ka abosom na ka mu. Opa afa ko firi abontinim. Station wa osi ya na ka wasɛm wo tirim fa guso. Nneɛma a abosom no gye ya, fa afa begu ho. Na yi wasum. Yetie. Ti wo ba ha me kyea me kura de hia sɛ wabusa wo kwan so. Na wabɔ amane sɛ wadwuma sɛm a obɛyɛ mfa nka wo se me hia mpanimfo no wo ma bedi nkomo. Ɛmmɔ wo kosua wasɛm no mu asɛm nkyerɛ na obɛka bosom bɛka waka sɛ wodi ho nkomo kyerɛ me ana wodi ho nkomo kyerɛ hia me wɔ ha na oba ba nyima sutire na me de abakom me nyama dwuma sa oba ne yɛfrɛ bosom no wabusa de no na waka ho sɛ wo pa afa ko nyina baabi wi afa brɛ bosom obɛka de wo mu de akyerɛ wo saa na me yɛ madwuma de wa serious ne hia no nye serious wa mfle. Ti enye sikaduro wa ha me sikaduro ya futu akwankyerɛ ne atenetene ya kyerɛ kwan no fa wetu a ɛkyɛ sikaduro me nya fa sika bɛgye sika wa ha o ya ofra me sɛ me di sika bɛgye sika fa kɔ children's room fa kɔ kyɛ na obɛnya so mfa so ti ha saa nnwuma hunhu tanta adwuma funu no yenye bi wa ha san sɛ yɛdi ɛkɔkyiri yɛdi nkɔnkan adwuma no yɛayɛ akyɛ ti anyɛ ma ade ketewa bi ɛmɛsɛ yɛ anim onyam ti sika bɛgye sika de yenye bi wa ha fa sikaduro yenye bi wa ha na ba sika kwan sɛ yɛkyerɛ ɛyɛ futuo fa to ha yimusuo we yisira ha we na adwuma ne mpagya wo ba sɛ wo pesikaduro wɔ me ha wo ba memo atenase na mamo ada hɔ betwa wa uti na me de ayi sikaduro ama wo sum sɔre kodi a na wadi ha yenye sikaduro ha yenye fa sika bɛgye sika wɔ ha obi a ɔbɛnante bia na me de number ya to so ya yɛ interview obi bɛfa me din mmegi bi dia yɛ sɛ sei Komfo Osei me se me yɛ baako pɛ wɔ agona wi amo ase ha sikaduro nye bi fa sika bɛgye sika me nye bi obi fa me din dia yɛ nneɛma a ɛnsɛm fata mempɛ die na ni abere ohia moa ohia kwankyerɛ ohia sɛ na nneɛma etu mpɔn na ho bambo ne nkwa na hɔ de na ɛne na yaresa ohia bia ɔmmɔ dan nim na ebibie no meda mo ase na me dia futuo twato ama me nuanom akomfo yemubu ya ho sɛ de ebidi nkan kae ye no ye ho sɛ de msi medi nkan kae no ene akom no ye ya ase no kan etiti abrɛ so ye nananom kom na eba beto wo mo no na omu din nsa wo so waji adwuma we na wontimi a okɔ ne nua ho na oni ne nua na aka bomu ayɛ sika a waji ye no no anom nyinaa bɛkyem enso na ya akomfo ho ye ani adidi mmoroso enti obi ba ofie kura na obi gina kwam ka kyerɛ no we woni hu Ayɛ no korɛ. moma yenya saa na ntwintitwa no na onua aba wo nkyɛn so na mmoa bi na wɔpɛ na aboa na ma yɛ nnaya no ɛsɛ sɛ ɛka suman a ɛyɛ suma ade a suma ti ɛyɛ adwuma na yɛ di suma tu onua afa aba sɛ wagye yarefo ɔboa no boa na ne ho tɔ no anya abosom nyinaa ne yɛ akomfo nyinaa ne yɛnyɛ ne monyam anso obi ba akɔgyina baabi we me kyɛ no obi ani wa ɔkyɛ obi abosom ketewa bi anim Sanity. Denti ana akomfo yɛ si we yɛ pani bosom de abosom ketewa bi anim ebi di nka akom gya bi nti ɛna ebi duru baabi a ɔmo di guo sɛ na akomfo pani na bosom de ketewa bi anim na ehu sɛ ya so nyina akomfo na yɛ ahemfo ne ahema especially ya mma no ya akomfo mma no tuturu wɔn abuo ne ani die mmra ɔmo kane na nanom pa ti asa akomfo yɛ mɔwrɛ kora yɛ nhye enso na yɛ akomfo mma yi life aba ya tutu yɛ ni ahyehyɛ we na bosom ba na wo hwasomade ɔmo abere wɔde wɔfam a wɔnkum Ɛyɛ asɛm. ha
Mama yamfa tete atempon ne so. Me dia me bato me nananom ano omokomo. Me bato e. Mani afi me bato e. Na minim tete ne yema no. Mama yensua. Na yesua a yebehu. Me da ase. Ne afufu a me dia ma me nuanom no. Na say na ete ne ka no. Ya ma me na ye papa no. Ene nuanom akomfo. Na se yetue nyina yefo. Ye ne ye de kamla di akire nyina. Tumadawroma. Sade na se no. Mama ye mu ye ho. Ni ye hwe ho yie. Ye hwe ho yie a ebepoa ya. Sankofa TV. Oya me ka wa bibi so nkiram. Ene asam no ye ja aka na fufuro ye yi bibi ma me. Ai di firi aka se menka. Me ba so me kasa na me life tie. Sanete. Ene eye mu media fo ya so na mo boa ma konfo ni bi di nsem hunu ni nsem bone ni nsem fi nsem poroye. Se be kafra me ni mu atem. Nokre. Nanso nokre ne meka. Sanete. Ko obi o ba ko nipa no. Che se hwi ni ho. Kire se wo ye berema bi. Nanso kakra wa ma wo hye obotom ti. Ubedi ni ho adanse a ma onipa akoto jem. Na ka hu se wo obi to jem a wo bodi na udin no obobo. Ti mu wura munwura right place ba bi eye amubo nsa ha de adanse de ekofa wo hai ye anim anye de enwu adwaton ekoton we ye anim anwu ase na ba bi ekobo dawuro no nipa a omuso tie dawuro no ekoye no omo abedi adanse a kire se yekoye ye nya ya hoto isira mu mfa sa de we nhye no so sense adwuma no wo ye na agidine no na epaja na ba ku gina ba bi se mu media ise ha o di adanse ma Komfo ye ko ye hunu hwea hu se wadwuma no asisi ni trase no na ya mesre nyina se Nyankopon ne nananom enhyiram no ma dwuma mu ahyase enyini mfifirese enya nan pa enyina so empaja encha adwuma foforofo adi nkan no embaye station kase ma dom mehwe na da ne da mo so mo nya bibipa ane animonyam awo ho na mo amonam nyina so amudi sa adwuma de mo odo ne ntiase enye adwuma sanse modo eye adwuma tokwa no wanchi bia anya dan ba bia mo bako na se bi interview amu ye nya sika bia na moje o ya do benya de ama mo vanforo ka mo so muso a moncha ne pepepe se de obi amfa ya won hye ni mu bi ene sika ade emanua kum ni nua sira mo ada mo ma odo ni nyini na adwuma yi mesira nyame se eba e bi ani afi nkwana wi e bi ana mo asisi TV stations da akese bebre minim se nyame ne nananom beye ebeba so saa so na ye odo ne nkabo mu amode yekura ye adwuma na beye yi ebeba so saa so dia na ye adwuma pa mo ye ba bi pa mo bewura ama fidie ni adini de otie mo no okoye okonya nkunimdie okọ ba bia mo kire no a mudi adanse na okonya na yaresa na hoto ne fa ahodie no ena be mo nso adi mo fidi pan ho de adanse midi nyame jam bo de ne nananom enhyira mo ma mo nkwane ahode omwa na afiwe 2027 nkwana wie na fidie nya baako na ye bebre yesi dankase aye TV station kakraka radio station kakraka da na say yase Sankofa TV ene ye ba na ho na tuefo simdi kaka kire se ye de ye company mfo ho mu nim de ene ye ko mu ho ne akwakotia asempa ti ene na say ye tuefo ye beda na ase nana wadaroma ye de ubesi wa ha ebere esim no ye besia ba no ase atuefo biem Sankofa TV ye da masepa abedi ambo mo dan bia madakora ameso adwuma nso ayemia menua adia yanso ye de mpa bota akiri ekona nanum kotodwanu sere obo adia sanse kwame atakora nya na munya amanya nimsa adwuma we ebeye kra behwe acha wiase ama nyina nananum adaworo manti ebepaja do ano ase ti ye bompa ye ta mo chi do ano ase